That's a Hinifa Nabenya Fantinuta. Ever Nabenya Munaga. Obeti baby no nimwa no yes as antiphone say. Ye chamo say yes anete name won't be a womb pennipa. Yes, is $1 Gaskia needed she call one or so major. Ghana memo him funyina kuno one odano. Ghana memo him funyina kuno one odano. One wabedi eche Laura na ya Cabo. One wabedi eche Laura na Cabo autosumienza. Damase papa pasa ne waja bibia moye bia ababetremo se ebe kasa che ne. Otumfo so damase papa so mo je de mo bia ne mabetremo ama medi ayetama. Na ukra de e wo se oba se sehwi e ho nam besu anyansa. Oja o ukra de o se oba e se hwi ene ewura obedi anyansa tete.
And now we see our so here. One and I'm coffee trains over. No, but I was saying, I'm not for tree at the back. And then she am way. Me fear do no menu akitwa yaben woni committee ya hihye no and then share me fear do no ni kuma na gaben woni committee no ene e de fa adwene se odama woni nkrofo wo nanan mo afiri me abetena ha wo mo atia no ye de okuda hihye no mo so no mo di adan no fa adwene se do odama ma nanan mo bebe am free me abetena se da no okuda wo ndima de mu ye ba ko si wo na e de dum da omu ka sa hoho da no na committee ka sa hoho da no no kreni na me ka chom se me nanan ma wo ha no ye nya hoho ni awo ye nyina ha bebre ko ma ye se asiese nanan no amwa no na hoho dudu no ha ene wu and then me too and one year near no more race cause one grand him and I bet you am one. Or almost race cause one grand woman at the channel. Any near Bobo or Park is to name for ye, do no I bet you am never ha. Bobo Park is now so a couple of women for you know, do no or my channel. I like you, Bruce and Munina, Hayan and near here. Achame nanhia mu nyina de chama nipa hu za asante ya do nipa nanhia mu ewura woya no bia hu se ampa asante ya do nipa ya me hu se ya de nipa na chechire man ye ya me hu se ya de nipa na chechire asante man ya me hu se ya nyi mu kra ya me bia hu se asante enye yimu na ye makwan ma obiara obeba ha bia wo bo ne bra ne ye makwan ma obo ne bra ka obiara enfa be de ofiri wo ba se na bobo bra ye makwan ma bobo bra aware ye di aware bebre awade ye di awade bebre ye ne nipa pia domfuo bebre ye ne nipa pia domfuo bebre ye ne atan ye fie nyina bebre ye no ma tra ye fie ba fu nyina ya tabo enne ya ka bom ene pako ya kambu obi fira anwuna wo enne ye wa anwuna ba bia wo mote a enne ye de ama no obi fira anwuna enne ye wa anwuna wo kromo ase a ye de ama mu a o mote ho owura fuga ye nim ne hasene anwuna ba bia ofire no kra owura fuga a obachi a ye nim wo asantima mu ase ese anwuna ba bia ofire enzema hine aha wo mzema fu a wo ha ye nim ye hasene ba bia ofire enzema hine ase ye nim wo ase ese ba bia ofire Infante hini yenim ne hasre baby ofre. Sana infante ne so. Yenim na hasre ese baby pro. Yesu Mose hini wona mubu a ho na ne ye de ekọ me wo chechire maye. Yesu Mose hini wona mubu amozungu. Ho ne de ekọ na chicho na ama. Ye nyinara hausafo ye ne wo mu anatia. Nyinara hausafo wo mu anatia si. Yesu sa ne ye is dollar gaskiya ni de shi kowa na so me cho. Achame me ka we am nipa ni nyina hu se enye nan na wo se ye kan na wo se nipa di no kura ni hu se asante ye do nipa na wo se ye kan ye do no se ye kan ne mo se nipa di no kura ni hu se ampa asante ye do nipa wo de batete an nanan mo kokun ya wole batete an nanan kokun ya ye ku ni ewia ye hye wo mu so ye sa ma ho nipa no an de di so ho ye ku ni e di uso e di kunu mo so a ye fe ba se ene ba e be di uso mo nipa no ene mo mu tu so ho na ne anki yakun afa kuro na da na anki ye mfa ene anki yakun afa kuro na ke ene ase ya ma di pa ko tra ho mo ho o da mai na ne anka me ni sisifo ntimi kura na anka wo se me fa kuro no sisifo a anka na wo fa kuro no wo de ne be o na se na na bi apa ko tra enti nanan mo nhyehyɛ za asante no
Yempepo yenhunhura nipa na emom yede nkabomu na ta ewiase. Na mo hihye santima mo ase yempepo yempepo yede odo nkabomu asundie ene de tiase. Anu nti na ndem hu me nanan mo atwa ha nyina ahia yi. Anu nti ene ne yewu de yewu adom be ba aba ase yi. Eye ba ene ekwa ya faso ekya wo nti na ne omo eche de eche. Omu nyina so gitum sa asecha pa ne ene omu te. Omu nyina so gitum sa asecha pa ene ene mo te ewuko ma. Me ka asem bi sesi amfi aduonu num ne. Mfo mfi aduonu num ne. Me ka atwam wo zongo ha ya. Amfi aduonu num ye da biara omu sori gina ho, asori gina ho ebo epagi ensa ma me. Otumfo se obedi ade efra ben ne mfi aduonu num ne da biara ni ka atwam wo zongo asia. Obi o bia sori gina ho. Obiara o zongo bia sori gina ho. Amfi aduonu ye omu nyaida. Yenya hu za meka bapa ne nyina asori ne eji. Edi ntia wo mo so nim se nana ne santene. Edi ntia enam so omo nim se omo so omo nana ne santene no. Eni nti no mo yesa. Enti ye mo hu se ye do wo mo ye no om na te ha. Otumfo se ni kan kira mo. Nana no nyina odomo enu nyina tara asumdwemu. Asantima mo ka ho. Asantima mo ka ho. Enwuma mo ye nyina nso boa ma ha se nso adwuma epagya ma ye nyina. Na so mo ka asantima ho nti enwuma mo ye na nyina eboa ama asantima nso epagya. Ti ye nso kwa bia be fa so ama mani aka ha bia no ye be ye tade frititi ya ye no a. So ye mamu se mo ya ho. Kwa bia be fa so ama mani aka ha bia ye be ye se ye frititi abeka ye. Eno anse obi anim raso na nhyehyɛ bia ye ne so kama. Futu a de mamu an se obi ara ene emraso se de biara ebe kama ewasi. Me imam chief imam efiada adaduana bi obobɔ mpae ma me. Imam chief imam efiada adaduana bi oba me nsiase obobɔ mpae ma. Na me yi salaka ni na. Na me yi salaka ni awasi. Ni nyina kyerɛ sɛ mene esremu o mene anwuna o mene mfantuo nyina yaka bomba ko na eti. Ni nyina kyerɛ sɛ ewura oni esremu anwuna o fantuo yaka bomba ayeba ko na eti santimemo. We no ya de chia magana sɛ nkabomu hia. Mfo si we ni ya magana ya de chia Ghana nyara sɛ nkabomu ya dia ehia papa. Obeti baabi no onim a no oyɛ sa asantefo na sei ye kyerɛ mo sɛ nyɛ saa na kyɛ na emom wo na bi a wo mpe nipa. Obeti baabi no onim a ɛna asantefo yɛ sei na asantefo yɛ sei baabi ebi a wo na wo ni yɛ akyerɛ sɛ asantefo yɛ pe nipa ebi a wo na wo pe nipa. Dan sɛ hinifa na abenya mfantino tam. Hinifa na abekɔ abenya mfantino tam. Eva na abenya anwuraga. Hinifa na abenya anwuraga. Eva zongo fiti ase zongo no amu hifa ne fire. Zongo no amu na ɛfa hin ɛna zongo ɛhyɛ ase. Eti ye ne ya ye ne nyina ma mo musua. Eti enne asanteman ɛna ye ne nyina ma obiara esua. Eti ye nyintum sɛ asanteman penkabo mu. Eti ye nyintum ɔga na ase sɛ asanteman ye penkabo mu. Ye nyintum sɛ ye pɛsɛ Ghana bomu ne ye ne nkoso ye ye. Ye nyintum sɛ pɛsɛ Ghana bomu ne nyankoso ne Ghana eyi. Ye nyintum sɛ adwuma bi wɔ hɔ na sɛ anwurani o sɛ mfantino o sɛ nkrani ne fata no a ye mfa ma no mo ɔnyɛ adwuma no. Ye nyintum sɛ adwuma bi wɔ hɔ anwurani mfantino wɔn wɔn na fata so bere a ye mfa adwuma no nkyɛnkyɛn mo no. Na minim so sɛ asantene nko na wo adwuma ma wɔn ka sɛ menua yɛ asantene nti me de bɛma no da. Ade ba ho nukure tudo sa santini kwa na wo adwuma ma on ka se ebida ba be dawo ni na santini to on fatakla be de ma no santini kwa ena e sada Yɛnyɛ saada. Yɛnyɛ saada ni ba. Yɛgyitum sɛ deɛ aduru no so biara wɔ fata a wobɛtumi ayɛ no yɛma no nyɛ. Yɛgyitum sɛ fakura aduru no so wɔ fata obɛtumi ayɛ adwuma no sɛ nipa yɛma no pa no ɔnyɛ adwuma no. Nti ɛnɛ deɛ yɛma nipa nyinaa hu sɛ nkabo mu Ghana yie yɔ ɛne yɛhwehwɛ. Yɛnyɛ deɛ yɛ mo bia hu sɛ nkabo mu Ghana yie yɔ yɛno ɛna yɛhwehwɛ.
nti yɛn nyinaa yɛnyɛ baako na yɛmfa nkyekye Ghana man ma no nyɛ yie. Nti mo yɛnyara yɛnyɛ baako yɛmfa nkyekye Ghana man ma Ghana ɛnyɛ yie. Na ase deɛ mde twa toa Asante Kotoko Salisu nom ne Dogomoro nom ne yɛde ɛbɔɔyɛ. Nti sɛ Asante Kotoko ɛgye dini paa na Salisu nom Dogomoro ɔmo dom bɔɔyɛ. Abukari nom ne yɛde ɛbɔɔyɛ. Abukari ɔmo ma fɛ ɔmo ana dom. Malik nom ne yɛde ɛbɔɔyɛ. Ɔmo ana dom bɔɔyɛ. Na ade nti ɛsan sɛ yɛfa so wɔn nyinaa nso ka ho yɛ nana no. Na ade nti ne mu ɛfa sɛ wɔn nyinaa yɛ nana no nti na baba yɛ lasa bi yɛde ato baba yɛ. Ada ne yanka so wɔnyɛ Asante ne nti yɛn premium fa. Ada yanka so baba yɛ no nyɛ Asante ne yɛn pa yɛn pɛ yɛ kae deɛ ɔyɛ ma Asante. Yɛ kae de papa a ɔyɛ ma Asante ɛno nti ɛnyama pan a ne da so. O se ɛnɛ yɛfrɛ yɛn kabomu ne yɛhwehwɛ saa nso ne yɛhwɛ sɛ bɛgyina hɔ ama Ghana man nyinaa. Otumfoɔ sɛ yɛfrɛ yɛ a nkabomu ne yɛhwɛ saa so ne yɛhwɛ sɛ bɛgyina hɔ ama Ghana man. To me nana no ɛbaa nyinaa mede ase papa. Otumfoɔ ɔse ne nana no ma mo baayɛ mo nyinaa ɔda mo ase. Otumfoɔ da mo nyinaa ase. Otumfoɔ da mo ase. Anybody back to the Enti ni ebube ne brebe ense si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so na se otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na